preko pe mu ni say ase ya freme a me pie free me ni paduam na me nam wiem me nam wiem ma me ko nyina mani agimitrim my Samu akwa babium yeto ane yenkomudie no so enem se womo a ewo fie ha gentete Black Power fie ena yenimu bi di nkomo enem se yenim yenu ne bedi nkomo nti me da sese won so je bre na otwen me ma me kobae komfo akwa ba boko de e wo ba na bubomu na be ma de o se obubomu ana ajanuma da roma ye ho ye aya me bisa wa wo se ajanuma da woroma wo bibi nti akaza mpacho sawo mpacho ade chirimu kakre da roma ye abosuma yakom wo mana so mo eware ye no aha na ye fro mo agya nti na ya nsi agya no mo adaroma because omu ni ho aye ni ho omu nti ni ete ho omu nti ni ete ase ye beko ye bebo ye da omu nti na me Jesus sa ye ba fi aye de ye hu ya hwefo de nene de dikan a omu eba be hwewa na se omu ba be ti wanum kasa onso de ni yensuo be adaroma asuo sipe we de baby a minim yesipe bu okuru minim se bia eho nsua na eyedi nsua na wadaroma otenefa ho no nyina be fa sepeti mpum akofa sawaba onna wutwa na nsa no wafro be ponako asokore mampon ho no nsuo na dan yo maye adwumo ho penti wo kan ye na madwena baso na wo ye de ni wadaroma me ye bo fanda de fa enka ne sa wo ye bo fanda de fa ba cha wa se kan sa me chirim se me meja eye wangare ni na me ma me asantini a free bomso take bomso me Vivian din komo oye koroboni na nso ye wangare ni se ya sa mo de mo sam pode mo di ade ko mo papa side nto ye wangare ni na asante fo nso se ye di ade ko na nso wo de o ye wangare ni yenka ne sa eba ye ne ba ne sen nso de ne ye sen na nso wada saa na eba ne se movie wadaroma me fa kwanya Yesu achia wahwefo nyina na de tie ne se na me wo Eastern region na me ye adwuma wo na me ne papa bi a otete nhaban na ye adwuma na me ne ye adwuma du akire kakra na we se na we se msan ba fie ye Kumasi ti me ba ye na bomso ho no mpacho da bi Ashtown ti me ba ye no na we se me papa bi from de mani be san akire fi se wakoye adwuma ho no ma no aba onti metena woto so sa nti me na adwene nine na wo mutirim se ida se mesua ka atwi ana se me ye locks rasta yi ko mesua na ye wo YouTube obeye sese wo be ye go tiri so ana obeye ama amamfo mesua na ye wo YouTube nti na kampesen comment be me sakokwaso nti na mpese me kamkoto na kamesua ene bie mu nso na kampese me sa to mi school so nti mane ye se wo se me busam na me hunu de beboa me pa na matu ho anamo nti ye na me se da bisa de ne me ba me ko bisa nti ma hwe na nanso ewo enyansapo ni suwiase ene ada channels na aka na hintamu nyina nti mane ye se me frɛ na na se me pese me ba abisa ma me bisa no se ye ba da be no ye adwuma no ka kire me na mo nyansa me ba de ne de na me famra no kire me nti me ba ye no mba na sumaya ye frɛ no Karim ene ne wotiri so timba na beto na nim se jawa daroma ona na makoye adwuma Eastern region na mabafie me pese me hunu ana ma wontu a e wo se mitu ene ma nyoma we na wo menu so a me bobo kire no to he menim sa no ogu sidie to besen no ka chem se dabi enyuma me dia to na nim nyina bia ni hono mo a eni mu bia ni hono sa eni nyina emu bia no mo se me na nana ma connect me ono no brofo kan no se nana ma connect me Karim no pacho se nana ma connect me nti e ma me busa emu yi se nana ma connect me se sen bluetooth be ya sa eno wo kire mu se nana no mu di machi nti e wo se eno no ho na wo se mehwe na metu ho anamo na me ka che ne se yo me da na se na adia na mo na wo se me na wo se meye ana de wo ka no ebebem na wo se enya no na me di kan de bae nti se de waka kire me nko fie na me nkodwene mo ma me na wotwe me nkodwene ho mra na me ka na wotwe de kwan wa me pa na chew onte so mra o jeni jaso me ba obete so na wo tiri mu se bisa na wo ba na bibisa betimi aba se adwuma ade ko na mfa gise foforo
Inse me kan say nyoma 9 ɛna na me de ko ba me chire mu kan nyoma miensa na nimu no nso no me be kan miensa manka enan na eka ho no fi say na me de aka o se ida se me sunsun djuma but eno no manka anka ho na nimu na anka sa manka anka ho kona me hwe de e wo ho no ana ono no e de beto se sa de na wasa me nimu munye ni aka no nti se wo so wonten na no so na me firi na watwe mra se mra 3 days ono obusan se o se menteso mra se na me na se ne ya akro ya ka do se de no se da bi nye ne ya mete so aba 3 days we kwadwene ho bra de wo adwene be siw pibia na wo ho bia na bra na be ka kire ti me kwadwene ho me kra na me kwadwene ho ni me ko nyina no na madika fa ma adwene dada ti da bia no ho na me adwene bu se anamo no se da bia ma me hunu le pu masi bra na ma be start ti ye na san 3 days na msa ba me ba na mbeto suma ba ko ye frɛ no kramu se free karim ya ba kramu na mbeto kramu nyina hausa fu sa nyina shefugu nti ba na san retu ne beto na se me ba se ni se nkomo se na me na karim bediye no ma me da se me kodwen ma na makodwen ho aba no se me kodwen ho no se na ma adwen yem na me se me odaro ma meye no se yo se me ya se de be ya de karima kan megie di ntino nka mensan kwa ebuche obedu fufuro se de be ya ma adwen be si me pi e wo ho na me ka chense katache wadaro ma se saa na waka ne dia saa na meye no bi nko be ebuche obebi afufuro bi abi me se bi nchen ha sa ene wo se saa de dia anamo na metu no enya ha nko na metu anamo beti makotu anamo no bebi fufuro bia na me ka chense katache wadaro mo bo bebi e kira bo ano e ho na yesane no saa se ne ma be hunu se sei na wo ho dia ene na ha se ya nso na ho de o se metu ho anamo aye be bo ano no see you ne sa de said be ya me hunu sa asema o muka no e no kurentino me nto akoko mienu na me nto nsa nto so na onfa ma me hunu se sa na tie nti oba ye ba e na o de bebusa mpanimfo frɛ ahohoma wo meje fie ne me na fie nyina na o de to wo manim se si ni na wo na se sa na tie de ya o ma ye hunu apa akono fan fita so ma me hunu se sa na tie na afei so me da bi sori no ne akokɔ baako de di kan akokɔ baako na metoe ne de bisae ne to so bie mu no a me sa ba ya se o mate ase se sa de dia o mbeje me no ma me brese me nso me mfa nkofie na me san fa mbra mba ya no no kire se mta akokɔ mienu ne de baako bisa me mpanimfo se o mo pese me be fie he ntete wo fie ha no ma na o mbeje atumi se me meda duru mo fie ha ena baako no se de bisa fie ha mpanimfo nso se fie ha mpanimfo nso beti ase agye me ene mabosom se o mo be ye makomo ana se wo se ho nso kora no e connect nti eba ye no me fie de agitum fie ha nso so de nso mpanimfo nso gitum se ombebo am sa kwan so nti mu na na ka chem se so mpanimfo agi atum dia oni hwe ka na emom no me nkofie na me nkɔbo am ho me nto nyoma a wɔkyekyere se me se me nto na me mfamra se de be ya me ba me mana mu nto no be ye wano nti wadaro mana me ko fie am ko di sa adwuma no a me de ba bes na wo ba ha bisa no na aba wutirim na me nsa a wo de kɔ ye kɔdwene ho nyina ba wutirim sɛ ye dan ya afia na aba ba gentete mo wadaro ma se de na me ye di kan ka no me kasa me kan me se ma hwe ne hwe na onyansapo ene so wiase ne ada channels na aka no ma na ye kan bi se ono no kwantete ye no wanye obi a ma na amboa no eno nti no ne konfo a woje no mo ye na kom wiye ma no ete na no boa no ma ne ko ye adwuma ansa na oba ba ye de esebia e wo ne master honom ama ne master nti na me hu ni se me nso me ni obi a bi ni sikada ho ana me ni obi a so hu nti no na e wo se me ba na because no so ye na adwun se ono so sisu no oboa obi a obefa sa kwan no so na de abo nipa because nti ya ye ni bi no de me ni bi no me kan se me ya me ni bi no na me ba na se de be ya sa kwan no o ka to honom no obefa so de abo am na akire no anamontu anasa aseda bi wo na se amamre bi wo mo se me ya mitimi aba ye me ne Vivian kasa no o ka se o hwe ono so hwe nyansapo ene hu black etie ne nkasa ye ehun so dean pa na hu no soronko wo ne ho a ma na ye so wo no mum ne betumi aboa yo wadaroma de mekane se nana se yen kyerɛkyerɛ nsɛm mu ema odasani ente asem kura edapono so na se no wayade wo ho no wayade ho pa ti empempi no aya host o mo ba ne nchen nyina no o mo host no no busa no questions a onya abotre kyerem ye ema me a metifie no
mete ensɛm na yebusa no mete nsɛm na yebusa no na wɔkyerɛ ase no mete ase yie nti no na ma menya nti ase wɔ nyoma bebree na wɔkyerɛkyerɛ no menya nti ase wɔ mu am yɛsɛ sade dia na meba ha sei na maba bɛgye ntete yɛhwɛ nso afade sɛde na Vivian tirinwi tie saa na wo de yi nso yɛ nso wo ba na wo yɛ rasta ɛna wo betwa na efefa na asese yo wadaro man pacho me ba na matwa dada na me saa no why dreadlocks ni pacho dada ko no kra de me ka kire maame babla mi suam na me pimi mu pagya na me ka kire rasta me rasta me rasta me ka bia o se hwan kwansem o maame asem no hwan kwansem hwan fi saa se wo betwa rasta na hwan na ba ba nu aduana mu wodi ana hwan na beto aduana mu wodi because say that time on de wo ho nti de wofo no beka no ne wo se utie nti mani fi kakra ja mensa so benti dware kakra me ka mensa se kakra ni ade na menya ba bi ade meti ekoso e wa ashtown no na ne me ye malun se me start na my rasta no nti me ko Eastern region nyina na me yefiri Kumasi na me ko Eastern region me de ko ye adwuma me sa de ba encha memmo asori akọ na yenni obi a na ote aduru a okotena na nkyɛn no mfiri ho wuyi anu firi ho a wo de ne ba na sen ono nso kodan ne ho adi me ne Vivian di nkomo kyerɛ yɛn sɛ de ne de ne ba ya no okura sɛ agyan yo sɛ pia nso de ne de oba na aba ma kyerɛ yɛ mu wo no yo odaroma me bae madware aduru akɔ manim na me hunu opani ne da nti ma me de tu moti ahenanim ne ne di nkomo sɛ part one na ebo so mpani ofia ne tu nanim sɛ katache wadaroma mo se me mra magematum se mo babua me ayemakom na me kunu me hu ne da se oba akọware se bi o me de ye mfaton kaka na oba ye se waware obi aware na ukunu we mfa wani hu ukunu da se waware no waware wo no na ha me ti me do tu na nim no o kire me se me ntia haban ni nu bi nka mum fanshi me sumi ase na me na me kasa gusu na me da me hunu no ti ampa me yeye na me yeye no ansa no beda ne ho de no ma me hu se bibi ho no ma entwe yi wo nyoma kire mo da yim ti ma me de to me master ni entwe yi wo ho ana ai ma me de to me master ni ti suma ba ya no okacha me suma ba na me de to ni ti suma ba na me de to ni se ja odaroma me de asem to moji ahina ni mu direction de ma maye na mum sei na me hu ye no se yo modi na free sound so de na wo ye na ampa na entwe yi oh minim se ne ye mprempren na me ba fi han ma na se ne ya de a atwamu a nti na me nhye da nim nti o ma me hunu se no kore efin e na aba me ho nti e wo se me dwira me ho nti o kire me haban a me nti mfa dwira me ho nti mu hunu me sa ko moti ahene nim ne di nkomo na moti ahene e ka kire me se me wi bibia adware me dwira me ho nyina wi a me mpa kokko fita na me mfa ma me master na me master intwa mfa ma nti me ye ne sa nso so nti me dwira me ho wi ye no na media me ka kire no o ka se me nkota akọ no to ba ya na ampa utwa ma me na panyi editu mi se isi de bibia eni ho biem nti echi na msa de ko bo moti ahene se yayi bibia awie na afede na menye na o se me nsanti ahaban na abiem na me nkasa ngusi na mfa nhyɛ msumi ase na ti ampa me yesa ti me da honom no na ase wada ase wonnae ba na mada de ba hu na se hu mu se na deep sa ti preocupa mu ni se ase ya freme a me pie free me ni paduam na me nam wiem me nam wiem ma me ko nyina mani agimitirim se ba bia me ko no nko a de eyesu na freme ase andamre wo ko no no ze wo fom wo nam bi esu na freme ti ni mani age dina phone kura kuta me atin se me free obi kura na me ni obi free me phone no so e wo da adi nim na me free na me pick am kan ja chale ja esu freme o esu freme me kwa ba esu freme nti preocupa me duru sepe no na me ti ene no sepeti mpon na me sifo no na papa panyi ni mfie no eye ni late 50s to ni early 60s no hye fugu kese a yesi ni nase na fugu no eye brown na oti ho no na maame bi ebu nkotodwe maame no so wo ni late 40s obu nkotodwe ewo papa nanim wotene woni na ne o ye ne action o ye kire papa na ete maame no woni ye nyina no de mahunim kire me o edi yinim se o ye baifo na o kasa kire ne se de o ye no onya hwi
Tene ma hu se o de ni ni pacho ate ene ma me fa hu sa na mum phone de san fa bra a phone ade nam wiem a wo fra manfo abo mama ye ye wo phone nam wiem onye odi ankasa de say adaro man pacho me di me government name Collins Darko dia ye de ma me pa Kwadwo Agyeman Boafo Brahima Kwadwo Agyeman Boafo Brahima odi e de Collins Darko no kura anye easy kura anti when say we ansa na nsuo no so amadi me pacho bati yeguso aba ha ide black one ananum nyam frɛ no ye omo frɛ no prempren ko ebe ha pa on de so wo kan no wo kan mo no ahona ye de omo nyam frɛ no obenyini mo no an ho bebon obenyini pa titi yeguso a ye beba fie ha nkomode ne ade ye jamu ana mo ne black power tu ana mo ne ntete ye ne ade nyina de ye fa fidie so aka nse mo nya ho brase ne so tie ma na saa ebresim ne be sa to yen komodie no so ye da se abusia nyan support de ode ye ne na de asemu ye de wo bi ntwere ye twere de wa twere nso wontemi nkan ne ya be gina makenkan asemu nka akuhia bi we nanso ye se ade no wo pese wo hunu ana waboa no iti ye ba ha asomfo no nsom ye nyina no a wo mo ho brase wo de da fom ene Vivian emma papa bi akwa ba se di osi bo ni mu ase de ne nsesi fo kan be bi say na we nso ye new star sem se kantete ye no bi hu enti ye de ne a wo mbe wie ana maka cha wo graduation ye de mu nyina mbo baby na mo ba behwe mo ni so ade me din dia so na ba Kofi Mensa Abrampa ye de enkomo no ene de no besa ha ene ye ne Black Power ankasa ya ama ne ho ye ne man ne be de enkomo oba de ya dom na wo ma de pache ye ne a ye besan so ahia me da me directors ne producers adwuma mpanimfo no wo mu obegina camera chi di dwuma ne nyina me chiefiafo nso nyina Black Power ba bia wo bia so na ba me fa fidie so ache wo nso ahwe ye da wase mu ammo ene hwa enya do maka kura preko enim sebe odwampopo bia si kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame